Obofour medase dia na sumpi eni yankopon bambo enka na enka dia na ma tumi ni ahoden ema minu adia enanso ajabo ajabedu eye ya papa dum Kyei Duah abeka kasabi na me mechse madwene ho na mechse papa no oba so be nyame adwuma na mu oye pani omama susu onsusu trimode na bia ba onwa yibi ne omuni asase so se kamen ko papa dum Kyei Duah so obi adi watem so obi aka wasem so be shaky ground so be shaky infa eno papa olumai me papa se be buru se be nyana enfa hwemba so obi adi watem no mu anana se sai nipa no mu ni patin bia so obi akasa tiawo na so wo ye motie na wo isu a na wan fi na sai nipa no mu ni patin bia sabe papa dum Kyei Duah mesra wo ye adwuma ma sai nipa no wo si nyame na asoma wo anna wo hwem no nyame adwuma na ma no na mo nipa ne ye kafa Yesu ho abi ni papa dum Kyei Duah ne ame pesa me ka kire one se o mo se kokoro man fere so betum hwina ho fasa wo so fere sa wo de asa ba hye na mo wo batu abo no ebia enku ne wadi watem ebeku a wasore ba so bi benya wo a e nipa na de unsam pie no omo na nya wo omo ni nipa hwan mo kofa bai e ti papa dum Kyei Duah wo ye pani se ya sare wo hene aye so bi sen nyonko sen wa otan ntama e di fra wo nyonko sen wa otan na ye se wa ba si nipa bi papa nyame adwuma na mere ni ho tai kura ya mono kura timi pai ka ya mono etimi ya dada because Ghana kwan ye Ghana fo na ye oziana Yesu Kristo oni ni agenkwa no wo mo sanka zo ye mbo na sanuem papa na me pesa me ka kire no se Ghana fo po din papa kura e ma wadwuma ne nkoso na mo me ka won samo ne me ye to hu ntafi me ye nkasa wo ya honhom nyina bo eja sare ye ka kire Yesu ye ka kire zo ne honhom nyina pani ojitu na ne wo peja krante na se nipa na obeku mo na se o kire bi wa ku mo wi ne na busuafo na ba ha ede na papa be sani anka ebi no si so na nka ne asasi so nka papa dum Kyei Duah ma tu nipa bi no wa sakra ba wa sori yo enti ne papa na me ka kire oluma na me ka kire so ye pani anka pani so dua mante nwa sai wo hene enti ada na ho nya ma ne nko na wo kan anu ntum na mo nyame nko kono wo si ye hu ye ntokokon awurade nko bi maye na mo ye ti ase a awurade ne ye boafo obekon tokona maye na ebi fi se papa dum Kyei Duah akase ye boy sankrofo na pia ene ne nkomo metena se bedie abai se nipa hunti ne nyame ma ahoden ma yetumi ne yede ba asase so dia ene nipa hunti ne yetumi si aso dan so metena se yan kyerɛkyerɛ mo dia ene oluma mesrew wo ye pani se nipa na bi beba na ase afọ ba o de sika meto obi ti Bible say no twisi wo sika no ada ma Nyankopon ya reto Nyankopon onni wanim no nkoma wo ye pani wanyini na ne odi watem no no nim na ade so odi watem papa ma me ka no kora nkyerɛ enya wo mbo se nyina se adum Kyei Duah no omo ne wadofo na ne wo so ne oni pa osere kyerɛ wo so ne waje watum no ono aba be ka wo nsem mo because ebi di kom eneba ebi di sum eneba na me pesa be kan se wo ma komode wo mo de ne wiom be sere no mo sere a due wo sabadamfo yare a enyene ntra wa ofie sabia bru wo ye pani nia wo keka no ebi di ebeto bia so ma na ye wonte but to me am ye sunsum ni pa am tibi ko remo am etime hia wo no na tumi hia me no na me ka kiro se esu nim faso mo etiefo asem ko men judge me wrongly o de hwe video papa dum Kyei Duah akasa o se bi so ye fu e bi so ye senti ti se de o be shake Ghana ground papa dum Kyei Duah na se de nyame di tumi ni na ama wo oboa eye den a Nyankopon se adifo ho a na Elijah o dream se awurade jeme no na Jezebel eta na so o se fa nkwasa sampi woni nyankwa ne difo
adifo bibiro ho a mayiwo papa dum je wo mpani fium ma wadwuma no ho nte ti asema papa ka tu me ho me shega na din obi di matama menkasa ada no ye ko. Praise the Lord. Hallelujah. And you see 2022 31st night. You hear 31st night and then you come. And now suffer now sorry me so me free nyame me de mwetia me de bosom ye di matam kama sem nye na menkasai enka minhunu mpose obi se na de na mo atake papa isa mo kan so wankasa emom ya se ye ko me ko mo nsa da ne hunu me ntokwentira. Hallelujah. Montiame Minister Adom Kyei Duah. Yes. Mayor Obofour na Osman me say memfa Philadelphia movement. A revolution. Me be break it, me be destroy. Mo bete me ntokwase free na ko. On sem kasia pa. Na fe mo kasa na mo kasa Stephen Adom Kyei Duah ne asofo okono. Afe ebe match ebe ya correct word. Oh Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. I was a Ghana for you no. Uni be ya o se bia dina tem sana no se woro sapo uni be ya be da Adom Kyei Duah atem yenim se ya be ya buru be yesu ne ya ne honhom kasa ne betima aka bia kire no ne ndi besra wo kasa ya adwene ho na se wo papa wani baje o ye obushini a wani baje o fi a wani baje Adom Kyei Duah Philadelphia o Sofanos onyame oni entna me papa ene na merita jehu akabole tem zama international papa Adom Kyei Duah michiawo onyame mo abotre ma bu na aka se ma obu ntoye papa na de me so me ka se ma obu ntoyem onyame ene boafo a high attention TV na kwa university ene so yase kwa so yase a ene onyame ene boafo eda se makra